ketia panso kamu ema ketia pa our fidi in to Sompa FM TV why Yasim Sompa mani jeni akatia pana unu Sompa de asit neimunu ema ketia pa ye no my sama budia Abo enwumre no nsia Ghana de hye yema mu nyina mu adwoma makwaba ema Sompa wahani sie chipo enum kasafidie so ena yekwasiada kotoni ma ebu so meni de atwato akora afimpinu ne aduonu ensia mu Yakopon ya admo kira ne kyesa ye homumu bu so meno June no na yewuram ensem a yensem twerefo ebra hesuo ya wo munsa esoso ya wo semufo pani ato ne bo asem ayi de tie ne ese adwa ye de ba beso se Sompa no nsia bremu ekase ye hya no se ensem no every Sompa 106.5 FM Accra ewo Watermelon Street do ameso no enka hanko a opiemu wasantemantam akumase ye ba tan ye Sompa 93.1 Ayiko FM 100.9 Adamfopa radio butu Paris France abrochimemu de esi wanya asam ketu kase yi emu ensem pa no je wutie kosi ase afa takwa Sompa ye 101.1 takwa de Sompa 103.3 tachima Sompa ye 106.1 sunyane Sompa ye 98.9 Kranza Sompa ye 90.7 and afa doma Sompa ye 101.3 mankesim ne nkwado ye Kingdom 106.1 afa Kenesh Urban Radio so ebutu Kenesh dwakese ni mu a wo mo efa ensemi bie doma 100.7 doma ahinkuro wo mo so efa bi wudi koda no tienka ewo so Facebook ni Sompa 106.5 FM Accra yesro ni die mu ada no hye ho no like page no ashama for front so nya bi ahwe Sarfo kantan ka be ma ba wa time yen afrifia ba be sintintan fidie no so YouTube ni Sompa FM live www.sompaonline.com a website ya isemu for penino rata wati adama we kutire nsemi nyina potoka semu brofo afoforo bi ka ho de akogua wetumi akwa kenkan bi medima for herbal center wanom na aso yasene enwure no nsia bremu ekase yi ede yanka nkyerɛ se yade no aye korankoro se wodi akyenkyini abre Dr. Tamoda Susa Fabra na kache na ontini sete endpoint homeopathy yadi homeopathy ma wonso anya bebi ngengen infertility no yadi tu ase yade bia yadi homeopathy kwan so ebetu ase endpoint to Sompa FM etridi yade ne de time TIME ya no wapebia bobbo na amamadaria no adwan namro mu emlika time HH mixture ne capsules nso ho no mo a infection no etu ase free ni pedua no eso ebusua se yade Sompa ya ka kyerɛ se ade papa nkwa ne bohu dawuro ma wo adwumakuo bi a wane magye din ye pa epo bi a obetumi a market ye say ye kan marketing pa de a wo strategy wo skills wo musuehunu wo munimde yesrew fa application no ebra Sompa so na yemfa nkoma adwumakuro no emfa ma wo upese oni Sompa so di dwa ho nsem so e wa ha no abrepam yede yemma no ebetu dwa ena nwumre ensem a yede di wontu ano de wo beti bi ene say akwanhyesi ewo eye asin breku ama enam so ohyenkani a wodi eye ehyen no mu no we pre mu odin a meka sei yetebri no ede na kopie mu ewo St Francis Hospital odumi jadwumakuo no abamani a kyerɛ mu sɛ ansa na bibia betumi akoyie ewo pon katamanso no gise enwumakuo bi a eye aban dia na afi ankrankra dia bi a wamo edi kebusu bi afafasie bu akwanso bi no wamo yini nyina fro enye se kyena bi na agya tompotem ho no ma yɛnte asɛmpa kora aban ayaresa bi eye apomuden ayaresa bi ewo eye aboa hia kyerɛ me kyerase wamo de abeto dwa kyerɛ mu sɛ enche dwumadie kɛseɛ no eba betoa so bio ewo mpotemo Denyase Traditional Council ohen kase ya wati adwa so eye nana akosa yadom ya wotoso miensa
wasi sub chief na osi no wakasa ese empuntuo de wode bebro na de shepa TVET eye adwumaku a eno so ehye eye adisua ho ese na wesi north MPP mpanifo e wono de ababeto dwa kire mu se omudan a esi wono man ka dan betima boa man kwada yanya enchekere surunku ewo mu no yayi yeni de free dan so omotwe aban adwen esiso abusuan yebekọ obi man so na yebekọ akopie mu ewo Paris na de ye nyina yenim se ekoso ho Champions League na ene na final no wonum de hyehye so enti no PSG na Arsenal wonum kire mu se wo mo ebowie ye no de esi wo honom no enrada no abusuan ene nei ensem afifiri ho ba no ebi afirim ebi nso de omo prepare mu ode ne pa ya ye de ne nsem no nyina no esomo apesema kade hye be no memedin abena bedu adepa kofi menemebra nana opon checheku Edem afei abusuan pe takre no asum na di echi wo Facebook page ne so udu on ma Sompa 106.5 TikTok yenie anomade ne Twitter no mo say X eho nyina ye Brazil ewo eye ho no mo YouTube nso ye je ho mena Sompa TV so na hwen so ano amyate wonka afei yemfi kase no se ewo eye arewosem a ama no hom ne so ewo eye asin brekue abusuan amania babeto pronso kire se eye ehyen small boy ya ubehu no kete tokro bia otimi wuram eye vozi Toyota kai ho asem ena miken na nsentem nie ka ni ba ya babeto pronso a ebeto odwa kire mu se ye de sak ehyen ba be ye kwan so jojo ekwan ene ewutu kwan watimi akwakotena mu bie eme ho krata asem kra ba betu dwa eme bi so de wo so se o musika ne makwanhye si dodo ene ye de VIP krampo sabio eno so akwanhye timisi obi se yuton ni nyina akwanhye etimisi ene akufuo de ye ode ba ye ni nyina so etimi esi na awrawosem a we de aba be piem no nokura nie emu oden da no kumase kwantempo no so eno a ekwa na onam so no ba bibia bedu ba bia no akwanhye ebesi no ubehwem na evozi ka yibia anachese nam so a ede akwanhye esie na obi nim ne nam so akwete bayra homa mu ewo Cape Coast kwantempo no so ema bebe to dwa kire mu se eye vozi ka yibie ne registration number no eye AS Ashanti region 5708-25 no kura ni nyamianim nie yesi wodi ntenten no afiri ono ana kwantempo so ena eja odiko dimayam edefa kwantefoforo so a ena ewie ekire kai driver ni a wotika ni mu no kura ni nyamianim ne we prepare mu odin enti anam so ema asin breku timamufo eti eye mpotamo ni titiriu asin of district mu won mu vivi mantemo won no omo ho ye ha come and see abusuan bra Facebook page ni so ka na achi asa no ye awrade ye de nyame embramu na eno enam so ama driver wo chivozi ka no kure ni we pre mu odin a make say woji na pomodin ho hwe ewo eye St Francis Hospital emergency medical treatment one more na womo mudo mani kuru se menu a omhwene sanso santem etwa humfoni eche Sompa kase Sompa FM. Si na box no so. Ordinary dey abeto so sisi a ode be hwe dan mu. Ama blocks ni ade a o ma hye nyina yegu eye box ni so. Sisi de to no. Jedi ni fi kwa yi mu ha ya. Ene to na de ne potra gata yi. Ene wa kwa kwa show no musa no. Hey. Ehu. Wow. Yabi na we no we de we ya nde. So fun de nyame agino. Nyame agino. Aka no anya wo ko ya so le wo ya nie pa nyame agino. Abusuan bra Facebook page ne so why na wo de bra na bra behwe bi akwanhia no na esisa no enti vozi car no tuntum
ɛna kyɛ sɛ ɔma fa na kwan so a obi dan blocks kora to wontimi nto wieye ɛdan wɔ mɔso mpo kora yo obroni bɛka no uncompleted building ana ɔde kɔ wura dan nim hurudu ɛma akyɛsa kwanhyia yi etimi sisa nti wo hwɛ ka nanim a ka nanim nyinaa sɛ ye abusua we the man never is nipa nsa hwe ampa ɛno nti awra wosɛm a esi ye ɛwɔ ɛyɛ asen breku asen north district mu wɔ mfimfini mantam wɔ ɛne car registration number AS 5708-25 ɛna kyɛ sɛ ɛyɛ ɛhyɛn ɛde akwakɔ denchem obi uncompleted building a meka sɛ ɔhyɛnkani no nso no ɔda beaeɛ a ɔhwɛ n'apɔmuden. Ebusua yɛmfrɛ werɛ ho sɛm yi mu ai na yɛmmɔ mpaeɛ pama no sɛdeɛ deɛ ɔda no emu ɛdene no na twɛdi ampɔn ɛmfa na yɛ asaba abasa no ɛmfa ɛnto no so nkɔpɛ mu odum gya dwumakuo no emu dwumadie bi ɛkɔ so ɛwɔ kpɔn katamanso ya ɛno no wɔn ɛhyehyɛ dwumadie no ɛyɛ kpɔn katamanso municipal assembly KKMA ɛne etwatia ɛfrɛ wɔnom na ne nyinaa ɛfa Ghana National Fire Service mekyerɛ odum gya dwumakuo no ɛna wɔn de saa dwumadie yi ɛhyehyɛ soɔ mpanimfoɔ akasa wɔ dwumadie no ase na divisional officer mekyerɛ DO2 Ebenezer Yensu wɔno ɔyɛ tema ɔno na kasa ɛde ma odum gya dwumakuo no ɛwɔ tema na ne nsɛm wɔ gyina apaso ɛka yɛ bi ɛne sɛ opie mu ɛwɔ kpɔn katamanso ɛmpɔtam hɔ no mu a ɛkame ayɛ sɛ enwuma akɛseɛ wɔ hɔ no mu a ɛno no sɛdeɛ wɔn akɔnɛte wɔn mu wɔyɛ se no sɛ mpanimfo anhyɛ amfa wɔn ani ankɔ ho yi a na sɛ obi ɛnka sɛ puduo nhye nie ne dwo na mmom sɛ ɛhye paa sɛ bi a wɔn ano sisumi na so egya ɛtɔ mpɔtam hɔ deɛ a ɛne ɛbɛkyɛn sɛ deɛ ɛde sɔfe egu ɛyɛ egyafunuma mu ɛne ɛbɛda sɛ brobrobrobrobrobro ɛbɛkyɛn sodom ne gomora na DO2 Yensu sɛ sɛdeɛ wohwɛ mu anwumakɔ bi ɛte sɛ quantum LPG afei quantum oil ɛna asogri power plant no wɔn mu nyinaa ɛhoma ɛfa hɔ ɛna afei adwumakuo bi ɛnhyɛhyɛ aban ase ɛno so afa hɔ n'agya wɔn mu nyinaa kɔnɛte na uduru hɔ paa na wohwɛ sɛdeɛ akyerɛ ka so a obi nka nkyerɛ wo sɛ deɛ adeɛ no akɔ ne deɛ bibi ɛtɔ kyema ade hye no wɔn ho ɛbɛkyerɛ wɔn ɛpaa odim gya adwumakuo no bɔ amaneɛ egu so a wɔn mu kyerɛkyerɛ mu ɛsɛ sɛdeɛ upie mu awɔ tema wɔn region hɔ no mu a afi bi a wɔn yɛ hwehwɛmu no afi nya nu baabi adeɛ nanso no from January every January ebesi April no wɔnom a record odum gya ɛno no tɔ hɔ nko anaasɛ fire cases ɛtɔ hɔ ɛyɛ 318 ɛnya asɛm kuma koraa from January to April nko o afi ɛyi May kura nka ho deɛ wɔn a record yɛ ɛwɔ tema no enti ne wei no wɔn nim sɛ bibi saa tasisi wɔ afa hɔ enti ne nyinaa no na wɔn bɔ amaneɛ ɛka kyerɛ mpanimfoɔ sɛ ɛgya wobɔ kahyire na wogyina nneɛma ho na ahenham a ɛne edu hɔ no mu a obi ɛso mu apagya si wɔ apampam wɔ na wankasa bɛdu hɔ no wodi kahyire na ato baabi wada baabi adwonkolize ho ɛbɛsi dɛ na obi a nsa pɛ sɛ ɔso nneɛma ne abom asoa wo nti odum gya adwuma kɔ no wɔn wɔtɛma ne sɛ wɔn de wɔn boɔ ho nanso wɔn mu ka kyerɛ mpanimfoɔ sɛ wɔn nso mu nipa wɔn mu nyinaa ɛmfa wɔn sam emesi ani sɛdeɛ bɛyɛ a wɔn betumi ayɛ nnwuma ɛwɔ hɔ eyie ɛne wɔn kebusu wɔn ɔyɛ ɛne wɔn mfidie ɛwɔ hɔ nom no wɔn de biribi abɛgu akwan mu sɛdeɛ bɛyɛ ɛkyinɛ bi biribi bɔne bi a ɛnsi akyire abusua yɛ ka wo sɛ yɛ no nsia brɛ mu kaseɛ bɔ a etwa toɔ ɛwɔ ɛnɛ kwasiɛ dan mu ɛna baade workers atena se yɛde brɛ mu yi na yɛntu fa na yɛnkɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ asante mantam ɛ na soame aban krakye pani a wɔno ɛna ɔwɔ hɔ na wɔkasa yi no kure ne nyame anim ne ɔde ababeto dwa kyerɛ mu sɛ ɛyɛ wɔ no ɔno abo Frank owusu ansa adankura bi a na esi ɛyɛ aboahia kyerase ɛno no ɛyɛ ɛdan a ɛyɛ apɔmuden ayarehwɛ bia a kyɛsɛ ɛbɛto dwa kyerɛ mu sɛ manso nkyɛnkyerɛnkyɛ ɛda ɛyɛ assembly no ɛne afei nso sukuu na ɔmo ɛyɛ ɔmo dia no ɛnam so ɛma contractor wodi ne dwumadie wɔ hɔ no yɛ hyɛ no ɛma wodi ne dwumadie no ɛwɔ hɔ kakra bosome makomako nsia nie abusua bosome makomako nsia nie ɛna kyɛsɛ ɛnam so a adwumadie no yɛatwe no srɛ ɛne abasa saa na honorable Frank abɔmɔden de ne nan ti fam ahwɛ amasumdue atimi aba ɛfa mienu yi ntem ɛnum na ɔde aba bɛto dwa kyerɛ mu sɛ ayaresa bia yi a ɛnɛ almost too srɛ ɛne abasa yi no kure ne nyame no mutimi si ada ayaresa bia ne wi a
ebetimi ahwa amanfo bebre ne titiriw wɔn a te ɛyɛ aboahia kyerase ɛna afei nso empɔtɛm a ɛbɛn ɛyɛ soame ɛne miaye nkuro a ɛtaletale ho na ɛnum na wɔn abo wusu ansa ɛde to yama ne boni bawa bedu anim kyerɛm sɛ da on be sit down kra we awie no mu be commission no ɛyade ebetima aboa hwɛ apemfo enkwada empanifo obi wo hɔnom a na pomuden ho ato kyema kakra no ɛyade a ebetimi ahwɛ wɔn. As a chief executive, the engineer say development abetimi akɔ all our municipality into the health center about Abuja here. But now we are having challenges and issues with private school na wahano. Say the hospital neba no ebe block on school no, and they don't have even access to their school. Into no kwaya court and sense and I dey abefie as a chief executive. I am said yes SMHwe na ade bia ebe manson a ebe block aban edwumade bia no. Metimi ehwe emeyeka. Ono na yakohia ya baba kan ene no entiase aye adwuma. Enti no enche onata semesa aba site na emnitie ya no. Yetimi esi hospital na aboa community no. Project yi de nanka 6 months project ayese wotimi wie. But delays no akoba no. Ene contractor no ebe kasa na watimi SPD na adwuma no yimpo obeye no anopa ene anadwokra na obehwe amanaye enti no enche any more than 5 months no say hospital no ewo preach mo suame aban crash pani a oda adehye ne timamufo a ewo ano honorable Frank Owusu ansa ena yete se wo kasa yi na eno ache na assemblyman a wono ena wo eye kyerase electoral area honorable Elvis Nyantachi aka yes madam wono so de peso de tudwa kyerem se no kuranie dwumadie yi o mafiase yi eyade anani agepa. In fact, a stop when a high titru yes, madam. So you be fast of any fear, be fast for any day. And you say, Assassino, and Tiasia, by Namadum, MC, Nanamo, and the school at Aroma. Yena, Yakushia, Anum, Asungia, Abuya. And Tidia can say, Yedina Masan, Abrewa, Ayupumaquem, yes, school at Tiasia, MC, Casade, Babian was best watching the time, we're switching the time, need delay to man. There's Namadum, I do not mark in Solomon, or my MC, one of Frank, who's answered, yeah, with the boot, and our swami. No dear, but I do Jimmy because I think I do be coward and be hamper because CBC hospital, I'm in Persuasion, not a man's sombatos. Yet a comfortable school nurse, yet an amassy, yet the MC is was, say, assume you a back or a year united, and to make sure be sharing and say, if you bear and break a clay and we because an out to cry in contract by Saba site here, Baba Juma. Mo Enti honorable Elvis Nyantachi, na hutedin ba kwa wota de born samrane na nijepa. Ewo kyerase electoral area yes madam ena yeti se wodi amaneboyi edeto yamanebo ni bawa bedu enim ede afi asante mantema beto ye pronso abusua yenso yeti hu ede amamuyi Abusia entatia betwa so a maba bisu nti yemfa seda no nyina ema endpoint homeopathy wani mamdi homeopathy esa yade wo mayi mama bro ni fita ebo wonsam ema wa mo hia nti infertility mesre se wa chinchina bre unya ba ne bi ento na so mesre endpoint se homeopathy kwan so no ye be ma oba no bi ato na so se ye ba na be ma nti mo kwan makwa bom na ya gye mu nyina mo hunsuo ni ahwede wono ne de no enye no na ya boa mo pa yi prostate no emema no aya no mako endpoint afa premature ejaculation be ma wo hwede ani na woda aya wa ye boho wo hu wo be ma na aya na ye boho mba cho kwa wo be bitimi apejam ama hodin abamu kama mo atimi dia bo adwuma ama mo apiafo aya wo ntini mu atwetwen afa wo sabo no ene obrabo no eho aya tochema na eye endpoint homeopathy ene ye kanfo dia ma wo na yade bia yehwe ewo yakache homeopathy kwan so physiotherapy no ebi koso ho massage nso ekoso ho nom kuma se krono mabo ahia ye ho nom a ye di etuma akra ha se share signboard spectators a quantum point so be ho yen 0244 647 068 and 0274 234 321 afa ya na sefo nso ebetumi abafia ba behwe se bi age odihye bi anya stroke nwodwe ya na yahwe no ama ne ho atono Midima for Herbal Center Dr. Time da so say yanka nkyere wu yade no wa chinchina bre wan nantia bre dan yada no su Time da so say obema yade no akwa afiri so entini yade bia stroke ya dwedwe yeses yade de mu odene wa aposo aya na ye ya de bia fumpi chepe de bia adwonku aya na ye ya diabetes ese kire yade prostate unsensen be man tran men laje emia kwhye catheter eyesa wankasa no wo bo wa mena dada
hypertension no so Dr. Tam da so fabra na kache infertility both men and women fabra na kache afi yade na yemu no enso ye kwa brochi ne ekwo hwemu ye kwa medicals na bi emojama ye me yenko no malaria asem na making patcho Dr. Tam da so se ne wanya malaria watwiti ekọ ekena be hu ansa asaba ade echa na asaba mpatcho malaria etimi kumpa enkankan wo ma wo mu hyeda enyini bebiri sa no eye ne na de wonom esne tia no makọ Dr. Tam da so na watumi aboamo ama yade bia a tia te se woni padua no so no watumi ama no so akọ pokwase mayira ewo enkran ha kọ na yade no enyira kuma se ebokwa agogo ye ne government school no na edin hwe ni mu Dr. Tam da so saji mai wo ba ya afre ni sanso no ne watch no ba ko bonkum ene ni found the dance board no so 0244 774282 ana 0500 727215 midimafo ana fe Dr. Tam da so wo mo nsem ne dia ma mo ne ye to asem no so ewo ensem foforo mu opiemu ewo ohene ya wo no wate adwa so ewo Danyase traditional area where paramount chief Nana Akosa Yadom ya wotoso miensa ochiremu se ewaso onya ahemfo ewo nasinti wasi manrehene enye ono nko a wo wieye wosanso esi dwanto ahene edeka ho na obodwadata na oye adwumadie yi ema ye fe na gya woto nsa efre yensem kyereni ba wabaidu ema wokoye na ba wabaidu koye no na emrante hene a weye manwrehene ya yesi no aye Nana Kwabena Kobi wano na samo de to ba wabaidu anim nyina ene sei de ye frɛ no community town hall ya aya ne ye bokutu ni akwakwahia ho ne ye di asam ye se bi obi kwa wade obetumi aba be han ho obi eye yi obetumi aba han ho akwada bi eye graduation obetumi aba be han ho no ekuro ni bi eye Danyase asem na mikan wo mu ni bi enti manrehene sem obehya ne tumi so ene ne mpanimfo na wo mo atumi aye bi afa dwanto ahene a wonom so yede ne si adwa so aye Nana Kwadwobonsu wono so ekire mu se wono de enkabo bi what eno ode ba esanse tahere temie no kabo mu a ya na ebopeme enti ne sade ye be ya wo betumi ama adehye no aka wo ho abom eno ne betumi adi mpuntu nwuma beba ama mabu na wonom wa afa ho wo mo so benya biaye manrehene Nana Kwabena Kobi wono eno twen ne nsami ebae Tise gwadia ya dom na naba wabo nkunya bi Danyase a first ne ntesa sisi wabo enfuru bi ama sisi Danyase mpima enfuru ko be senson ye wa chiame hene ye wo chiame ye nya dwato ahene nso ene na me nso ye yimi maawre hene ye be yenka bomu na ya dwene ikuru ho ye nso ye pen so ye bitumi ayi ama ikuru atumpon ye di kan na Danyase ha no ha na ye wo me ha na metenae dimini ha so ne na bebre aka akire wo okoye mro no bebre bi so a na ye nkuru atwa ho ahia Kinshio to sa program in Kinshio to community center. Danyase ayi ni bi tai kese pa ni sa de no se metai na nachi na maboa na twena dwena koso na community center de eye na de hia me papa ma be de bia me boso ma kai na na se ye momoden se bitumi aye community center okuyi ni obi tai de bebe na afi na me benti akire mi na trase na ni tumi no apane kakra ma me Nana etumi no eno apone ketuwa bi etise entati abashu ne talking eno de ama manwrehene enti ne manwrehene eno ne ba wabaidu ekasa ye no Nana Kwabena Kobi eno wa kire mu se wono ne de community town hall eno ne hia ne pa kase zanse se wo ho no mu a obi betumi abeje edi ne dwuma bi na wo mo so etumi akoso ye nto aso e abusuan yenkopie mu ewo eye Western North region na MPP Emma a ewo eye bia honom na omo kasai omo de atodo akire mu se no kura ni nyame anum nie they are not happy too much omo anum nsam de acha akoso agapom anyum edoso pa nanso ne ha omo pa baako eye TVET adankora ewo eye sehwebiako no kura ni nyame anum nie ye gya dan no ade asi won mo sehwewi oso abato mpeso so na enamso ema eye MPP Western North Regional Communication Director Yera Adohari wono na wode atodo akyem se obesra ban no kura ni nyame an misa ban ne kyerese na ni gya desuade ho de a na ehu behia pa se wo se wokai TVET nkura bata edan o mapagya de asi wono ma bepem sabre edan ye hu ne pumase bre wo hye aban yi zi todo akyem se aban ni dibo a wo hye no ndisuo wo hye bo a wo hwe na o make sure se
ebo na wo hye no ebetime wie peyo e de ama ne manfo no sense no dwuma wo yi e ya de hu hia pa nti sanka tiveti yetimi asidi awie a e ya de anka betima aboa mabunu na sebom kutansa no adwuma eno nso etimi aboa na sebe omanya adwuma ayo ye mamo ehun project ya under Nana Dankwa Akufo-Addo Bawumia Amamu. Then I remember Dr. Free our MP na Honorable Fetus Buman kama so ebe candidate project ya collective omo prayer edeba serious specifically boako project ne da yeso nyina omampanyi Nana Dankwa Akufo-Addo Excellency former president the two on the State of the Nation address 2020 owie ne so no Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia ebe omodin officially now so the project me launch 7th of February 2022. Now, Boakonsu project no eshase on March 2023. A new project be the vision and the Nana Dankwa Akufo-Addo say ye be expanded ensanudum de akwasiboni FNC TVET. Till the kind launch the first phase of 32 year projects. Within the 32 projects no ye say ye chemu into 3 groups. This group no 9 projects here. Yen Boakon Western North say you also Sompa FNC Boakon ye TVET resource center and a TVET school. That project no mo enti yera adohari ena yete se wokasa na eno eche no de ne kasa no edi tudwa chem se wobesre se hwibia ko wonom no se tvt yetimi apage de esi wonom pa ade ebebo mo beskai soafo no anohwe ya disua wonsam so se da na okogina mra hye bedwa fi o ena ohye sa abo no nti ohye bo a woni so I say the Minister of Education. Abahan Mabeka say Obema Boakon community no TVET survey school. It raises so many questions. So we just need clarification. Yadana say also Oma Boakon TVET school. And the question is, the Yasha said that Amamo share this billions of Ghana cedi. Investing phase 1 Abanswa ese twaso makma 3. Edi kan NIA no. Oko inside there workshop resource center baby and kwana bedane me how many enka edane esi no TVET school say we are Ghana hanom no ebi eni ha MPP aban de bai eno na obehye kina no upgrade no ye wie ye de amaboako ana say obehye another school bi ase foforo a enye the same TVET na abanda dan de den de bai say we na obeto aso de a say the credit no ema de o chance no because ba empuntu mu a be fa che me ban bi chance na aban bi ba bi wi but Osumafo Kwame Owusu ono ena woto nkrai edi free Western North Mountain mu a ebeto pronso ayenso ye bie hu ede amamun Ebusua ye kwawie kase no ewo Paris France abrochi memo na amane afiri ho ba no emunya de kora ye nyina nim se enra Champions League ye koso na wo mo edu final no na penalty se de nkora be kan penalty ekwawie ase na 4-2 na kire se PSG wanam ene wo mawina na obi nim se Arsenal fo no wo mu bu na fuyo se de ye ne wo mu kire mu se kokuo so de ya adwen na anya adwuma ene baas ya wanam etake no e won potam jai enya asem ketewa amane ne kire mu se enipa 219 ene wo mu prepare na mu adene pa between sa crash ya eno no free PSG ene afi Arsenal mu eba ye no interior minister wono wo afa ho eba amane ekire mu se wo mu de aposifo be se 1000 ena ekwo yesen ko mo kwakwaboa ama adwobre aba nanso sede na emu aye dene na emrantia no wo mo kokogina so keche no na wose wo mo sanso de reinforcement san akoka ho ni nyina wonom aye nanso wo mo ko hu sebi asede ebi mu ration nti wo mo se na ebi awu a na wada fam baabi a ni nyina no wonom akan ede aka ho asafo no wo mo do makogu emukrabia na emprempre ya me no kasai wo mo so wo mache enipa mako 450 yes abre wo mo ewo aposifo akache a wonom ekwakwaboa ama hwehwemu mapa akoso na sede wonom kirekire mu no wo mo ache a wo mo chi ye ni nyina no nanka wo mo dodo be 780 kura nanso no bi ho no mu anase ye hwe ase won hyada nka ho na eja wo de kofie kodu ma me aduane na wo mo ewo police custody ankasa no 450 arehu semi nyankopon ya adum akina se safo kantanka be ma bada ma wotena se a wadi emunsam fine de esi ye pote ya asenafo so wo mo entiase ya wo mo ene PSG wo mo kase ani wabra ya bo awie so wati ase PSG fo na ekun wo mo supporters na ekun ena ho amu na ekun wo bi safo wo mo aho nti PSG fo na wo mo atwa wo mo ho no wo mo kon ye yo aha
sports mind ni chire mu o Sarfo brɛ aha ani abra tena se preko ɛne ɛyɛ akyena na wode asomatiefoɔ nti abusua sɛ deɛ ɔkyerɛkyerɛ mu Nyankopɔn yɛ adom ɔkyena na no nsia pa mu kan na de wafidie no ato hɔ na Sarfo de mu kyerɛ mu nyinaa asom aseda no nyinaa ɛnkɔmatam hɛba mixture ɛtiri de yadeɛ no deɛ no anya di to aseɛ enti no wonya kyɛke na malaria nko adeɛ mpatwa no wapɛ BTIME HH mixture no ne capsule so no etu ndam yadeɛ no nyinaa ase mepatwa adwumako bi ɛpɛ obi a wotimi ɛkasa yie ɛlio nipa ɛma wɔde ne company ɛma wɔmo enti ne se ebia wo ye marketer ukita degree ukita HND ukita certificate wo de kura obia no fa wo application letter no ebra Sompa ne yemfa ma adwumako no se wo pese wo ye marketer ede ema wonom na Sompa so wo pese wo ni edi dwa me patro se bia announcement na ye magi waye ne yanyama wo ye ne etimi gi aye aye we sini koso enti ne be ye ho announcement nyina kama amanfo aba enya asom kuma akora wo company ne yema ho dawuro ma wo product no yema ho dawuro ma wo Jimmy eye Sompa client service and number no 0531 886 216 0531 886 216 Sompa yaman no ho endpoint homeopathy omo eka ye ho ebi afei medima for herbal center so eka ye ho bi e me ye besom abusua yadamu nyina mu ase apesima kan de hia ye je pini esi yedwa mimidin abena badu adepa kofi enwumre menembra Nana Opon Checheku yadamu nyina ase yamamumo enitie ye je ahwenewa